titi woni nyankopon domo mimiye yes ye no rena titi woni nyankopon domo ai oye nyami nyansanfo wo beti mi di kwan to baby e kwana mawo yes ye no rena titi woni nyankopon domo oye nyami nyansanfo wo beti mama kwan to baby e kwana mawo yes ye bia rena titi woni nyankopon domo ai ah ni ababi ya rena titi woni nyankopon domo titi woni nyankopon domo ai oye nyami nyansanfo wo beti mi di kwan to baby e kwana mawo yes ye no rena titi woni nyankopon domo oye nyami nyansanfo wo beti mama kwan to baby e kwana mawo yes ye bia rena titi woni nyankopon domo ai Shara di nyami bobi so don't for wudi mi ko be dress mu dia mu ade be bu e ma punya no mi di be ba fari amawo ya after ko ku di nkuni me bro free wa ku be di dia so na nwanwa sam ni baba group o oni le di kan shia ya after kwan ya after ni ba na ni ma pe os me ba da ku e wa mi o wa bre ma si baba pa mi da ba wa ko mi ro Dansu me bue manwa me radie mi ba mi to mi sana chifio etu susu ni asieno yana titi woni nyankupodo oji dinie ni ababia yana titi woni nyankupodo mo yasi awani ni hodo iye na titi woni nyankupodo no ye nyami nyansanfo wo beti mi di kwaya to ba bia e kwana mawo no rena titi woni nyankopon domo oye nyami nyansanfo wo beti mama yana no mama atinase akose brofona na no madama mose akosua ni matade woni na busua na aduru ha sa ombe ma abusua hyede se ekwan wo ha dase ana na de ka ho bia de aka ho na ma ne bo no aye baako se find da kwa that's ya
ho. Ni jina ho ebu. Ako te brofo nana. Bwampo nsem nana ne mo. Muna mudi sika to mprada. Muna mu fra ma no ne ba ya mum ye hu sa de we ye frɛ no handkerchief. Aguna ba mo kwa abrochire danso mo we brofo. Enne enwumre awie. Ya ma na hungo no so. Nanso mpanifo si esukra ye jahim. Eye deni na ye deni. Owo ba mo tiri modefo. A ode na paka be si na nanom agunafo aboboa no. Mami akwa de. Ono ba ye kwa. Ede na ede ye mo. Ne mama kuntumkuri ene kwabineti atose. Ye de anim so o motenkan. One ne ba ne wo ho. Ye nka bi nshem. Mami na se wo wie na dwuma. Oba ya na nso si mu seni. Owo ba mo tiri modefo bedaka. Oba na mami akwa da aka nchina gua. Wode ne ba ya kwasia na mu. Owo ton ade atobi. Wode ifrefri bi. Ode chichaji bi edane seboa. Ode obeko. Na we die. Mami akwa de kope na nkadura ba ma na nkanina ka no. Ne ba ya kwa nso koba amane a wono nso amedru fie. Agunafo ye ni abresa krodom. Nanso ye kase de ni bre ne kata so. Na ye gya ne se enye yie. Amane ni amamre ye ntoto na se. Na nanu madama. Oyuko bi esi odansa aso. Akosua ni matade. Wono na owura owusu achan. Owusu aduani. Adodo na afre ne kwabraketoa. Bema mmonyamfo tuntum seyo. Aguna ba no. Ya na ye ntonku nsrewe de da so de. Opie na nanu ayefofo fie. Ana okofo oyuko bi esi odansa aso. Ye to oni nso anye wa na wiye. Hwehoma mi ni di nti na twimie no nam. Le senti. Senne ye de ma mi ye kwa. Ane ne maame akosua da adade akosua de eba fikasie mu a oyikopu esiese wonti me hwe ne kunu e ma ne nkuru ne su a wasese de nasene na kuma abedru fikasie mu a na nanom agunafo akọ te brofo nana bompo nsem nana ne mo monye toilet roll front abako ebra nase Mami akosua ba pa. Woni ne kuma oba ya. Oba premai. Oba woni mo bi de ye. Eyiye ya bedi kam ye ni wachie. Wase ne kuma ne na se ba front aba ko. Na nan mo ayekofo nsimo so. Ebra na se agonafo kafra. Na se efri asukotwe kuro mu ben. Woni ne kuma bi obeba na ne ma keka ne. Wasra madama. Akote brofo nana momfansiesie ka na bi ombeba wo mo besusom no front abako mo bia o mo afri aguna wisa o mo fri bodwesa anwo ebese ko ayi no o mo je etwi ebebo aye no bia na obi hu aboabofo ka ho obi hu ne yi amama ne bi dia ye ne hu yi front abako wo science no so water is life ya suma de hia kukudam so monko fama me ne banfre su kwatwe promumra omo bedura ye bebi so mo paso de wo ye gu nanum ansa na wakọ na ati asefo ne yema ne nsuo nom mase ba pa akosua ni matade wo yiko bi esi odansa aso wo se enso franta ba ko se adofo de na sene ne kuma abedura ye mfa misa wo mo paso Krista obi beta senso efri hin wote ama no ne obeto Krista ade wo fie je esu efra sante achem dampon he ya ye de afam fidiem a yare bi e ha pressure bibia wonum bia ekọ akoso anya me nhira wote wo dwene na se body hu no na odwena te asefo nso hu wo se nso yi ano enwumra ye de omo bai ye mfa mi sakwa so se ma me ye ko ene ne babu atema eba akoso ya de ene ne ba ya abu atema adodo na afra ne ye ko eba na nanum abuna ko fikasie mu a mo ni mama nyam na me kyerɛkyerɛ mu
mo sure mo mfoni e twaguo yi a na mo nim say nim de yense de o man ka atwa de franta baako so mo frɛ so kwatwe kuro mu ba yemfa ntwitwi wo mo entine wo mo ansa na ye de o makwajaye ayu ko bi asiese say ye de na sene na kuma e ba na say wo dis katon fura de fie do abewura no so yokoni na wote sika kopo so won ti memfa silver chanchan man na sinu okura ne ya wa bucket nam se akọ na ade amanone na wote we de wote asiese wasi bia na nsuo ne ye de beko na ehye enti ne nana sasa nsuo nyunu kakra si nchen efiri so mo ye mienu enti wo hwe nsuo hye ne kakra dwale a wo gya ne kuma oba ya nso bi ama ono nso dia be dwale akoso nyame hira wate nyame hira suturo mienu ma ni ha ne oyi ko bi asiese agote brofo nana pokonsam nana moe monye ya wa nsuo hye ne nsuo nyunu gumu mo mfa nsiesie na se oba akonofo na me chire mu sen na ma chire mu sen ma mfa space ama mintimi mo bossa me na ni din ene liquid soap susu I don't think you some this susu na ye soap ai sa some na front ba kui camphor Dettol further water make a can be na manu afo de atwago nyina akoso ani ma ba pase say wo kuna ko beye efri se ncha ye do kunu ye bi minim de kan ni kuna jam wo ye ma wonti no osimis mekum maame ana ya so ya ma no ba man mo nyamfo e se de wo yire ba pa o kase ni wasi so bi bo abosi ataku a wo de koma na fa sempo aka ho enti ye nso afra se bi etwa mu no ya dobro no wo yire ba pase na wo so achan we adodo dan fra pa braketo a aja tade hie wo yire se bipa wani mu ni so kwa me kwa brajidi se nyame ti ase be ma nanu adura nwono enka sabre yi woti se ni pakeke ye mekan wonte na dwene ni ha ti na ye twa mfoni se da hyen kwa ma na dwene ba de da mo yi a kire no se wo yire ba pa akoso ni matade wo yiko bi esi odansa aso edudu biribi obehye na se ni munyam wosesa na ma we nyina ensi na nan ma gona foso na nasene na kuma abedu kekese mu a momfa nwale wo mo na maami akosua adware awia wo mpie ya betimi akodem ho wonya tena na hwehwe nanimu a adaje ni koso wo pia wo si yes oba pa na apie wone ne ba ye koa ene ne maami akosua de ade wo se ne chemetam wo ma hwene wo mu brazia minim se brazia kodura ye koa be fa ne maami de aka ne de ode ye no ano no enti wo se so mo fresu kwatwe from ba wo mo chale wote wo mo nkun Dettol sprays ahodo nyina sure afi ya hwehwe bibia wo ba de siesie ne ho no mo fancy ma me ne ba ne dressing mirror nenim omo enyi de ye omo fe omo panties na omo fancy si wo mo ho ye kan ye nim se na nan mo yekofo de nim de mo timi ye agona se me ye yekuni no enti ana yeko ne bem wahu ana agona fonso na wo matekasa ya mon tanto bronya kade ma ntina ana me nkan no afi mon statento ai enti eniema we nyina na nani matade wo yuko bi esi odansa aso wo se na nanom agonafo bombo nsam nana akọ te brofo nana ne mo eniema mo fancy esi ne kuma ene nase o mbedru fikasie mu a mo fa sa ne ma we nyina nsiesie wo na bore nyankopon biye kwan na kyena no ye de nase ane na kuma ato mpaso a yetimi biye kwan ma obi abehwe bi na obi no de agebo hyen pofa na nse agebo hyen die anwumire yi wasema me fashion mami na nse na ase ne sen bia na agonafo de brofo nti ye ko bi sa why what is the meaning of this ya tantonto ka won ti ase na wakire ne mu enti we saguma sum ne ye kwa ma nanim anwu ase ene wo se wo wura bi no ye gunani won kodwabo
Why your before no the jeje, nyame papa ko fie jeyo. We the jeje bi. A jeje free a higher buy no. No hina bodwa 1 point. And was say a job away the mekobi. Okobi na da kaso no nya ne ntama fita. And no fry no fiti ko tia. And a bomponsem na say. Sorry, and I'm question nipa wa bo hyen ba no. Wo kwa no si ye jeje bofo. And na bo hyen ya wo ba yo. E ho ne ye nya je bo hyen to me. Enti na anima tade e. Oyi ku bi so dancer. Wo se bra na sene na ku ma ebe. Wo fa to me fra wo. No wo ye asama do o man a. Ye ku set. Wo mo na bo hyen. Na ba frem pa ma ku kodrufo gina get ho a. Wa bia ma wo mo eye na se nensenom nenne wo mo to na nanom wonse do saba akofo anke beka so ntini mo den na Owusu aduani yi wo yire se hye wo ho den okon ne so de America nyina emfa ho nanso de beka ne se hye wo ho den obi ade ya na wo de adi twam nanso de onyame pe na wo ye enti no be ma nanum aduru anwo no hye wo ho den na onyame be hye wo wase enan se ne kuma ne na se na ebenti no wo kura pani de pani kinso pa mansan bo afo sa na se akosia ene ne kuma ya ebedru na nanu aguna fo fie ha enan so mo fre so kwatwa from na ebenti o mo ntade ani be ye fi pa snow na eto wo hodendende mo fa kinso ku ba me esen mo fa nsi o mo nyema na nyumre ya ansa me china otwedi amponi asase ya mponi a ebie kwan a ya behwe wo mo wahyehyɛ taa wo no mo amunim sɛ de ya ne suban tie wone ne maame hia na ye bibie wo ho ye de kala bia hyem ba me akofia yi ne die wia de aka nyina wo se na kuma adea akuma preman akuma gangama emma tilapia oba ya akoi ma me botuma otutu mirika wo kofu ma me so de na de kwa ene na hwehwe ne na fe ene ma we nyina kwa konsem na me ntimo so na adehye ibedura na fancy ese wo oba ni mase efiri so oba afikase mu wa meto se na se yare a woda fom da na kuma akra ntena se anwororo ne mpabo amfa ne nsi fom da enye se na wo mu frɛ so kotwe kro mu bai na aguna busua pani bo amponsem na nanom moda mo diskato prada Akoti bofo. Sa mo be kase yenyi adehye nkogu baabi asante kasem na ye wie wo mo mpa ya befa wo mo oba ni masenka be ha ne pa ne santi wo kura na sante kete okura ne bedsheet ne blanket ne sumuye si omufra so kwatwe kro mbedura mumfa omunguso ansa na kire oborbor nyame de chaye ya obese na sekeka ankasa ne kuma won pesa mo de na se beto fom ama na di awreho mumfa sa na me na munsum na sesumye sa sama ado aman dia wona bi odura Owusu aduani ba kura mu wona de ba men monyamfo ebedua ha na so ye bone sa na ye dia obata na nim dia ni mabedie wontwa nani na ma me pesa ne ba ibehu ana wo wo na tipa se be me tuntum se yopo na wotini wasom dia ntse de wa da be fama ko na sie akosu ya se hwe wodi wono akotena me na mmetena ho nso medi na chi ya di ni maame akosu achi be ma ni monyamfo fa ni nyina me nyame ya wedede wedede amfa awraho medu maame achi wunue wadwuma ono one ne ba na oso one ne be kwa one ne nko ya do nyame twedi ampom asase ya mponua ye do wasuko aguna busua wo mu yi ye de osoro pia etwa ho hia saba ko ye ochi damfo we de ochi eyeye na nataba no woni e de se japa gina pintin na o yire ba panso mo chi dom yokwa busua nyina ye ta wachi ade to woni anye wa na wudi pepa woni mu lesu e o mu se ade nso nya de ma yankopon onyame be ma ne hom ne so wo yi bibi firi ho no de bi sha na mu na we die ma me nse bina ma me nse
Mammy, me and mammy so, Pabla. Mammy said, yeah. What do you know? Mammy, no one had you more for fun. And then I was standing up. And I shall suffer. And then you are for fun. I bought a broth and chabin. One contra about Sabino. Fasten on our flap. Mammy, baby. I am. Na wasum so one day na no me di see her se bibia nko ya mo mfa nchebe ya ago ane Adiana Mijina aguna abusua na mu ni aduana abusua na mu edi nyankopon a ohyira obi ntumi no me no anam eda mo ase aguna abusua ene aduana abusua yesi yasom eda mo ase ya me hyira mo nananom a moni abresa krodom sebe nananom aduanafo aduana atwe abrade ya pontirani omoma nsuo omo na ma ye bibi die oni agunafo bo mponse nananom omo se de ma ye wo mo ni so dodo so omo anase na ma ye boni ayefo enti omo se dance enyama dance yeko dance buru dance aguna dance nananom se de nananom omo kanono omo se omo so edamase ti se kwan ho dia
That's the one Owusu. I said that to me. Hallelujah. All right, yeah. Owusu.
me a pray the ready. It's all nonsense. It's all nonsense. Can I buy yes, I can say. Yabe, it's all nonsense. Why are you buying your son or my son? How was that so? We are talking about brandy. Already, can brandy? Never was that so.
Ona etuni ede a yeso frɛ wo yɛda wase ɛma maame Victoria Boakye ɛne maame Priscilla Owusu sɛ ona munyanse mu ne hwɛ bia so de ɔmodom wiase ɔman asafokro ɛne abusua na ɛbra esemu unyame wafrɛ wo ewom sɛ yareho de na sɛ gidi sɛ unyame ne open na woyɛ na wapɛde na me kwan so sɛ ne woyɛ waade ɛfa no yɛpene so yɛ komu wo ɛbra wo bɛyi ɛba wo nkyɛn wura wo abɔfo emehyi kato wɔ sɛ bibiri ma be fi ate aso asase so wo brɛ na aso aba wo sɛ wo sɛ yɛ ayɛ wa na asefo yi yanso ma yɛ hu yɛ na kansa yɛ tie na yɛ nya nyansa ɛrade wo abɔfo hyia wo wo ɛwo ne nkyɛ so amen all what I'm saying na be of na masa se ne ha e ti ti mu ba ko ko 7 o ni ma friendly o na me ye wo of masa se me a baby o me ni
ɛne yɛ maame Priscilla Owusu kra ɛhyɛ otumfo Nyankopɔn nsa Awurade nkora wo mu Awurade mfa wɔn nsie kɔsi sɛ yɛbɛsan ahyia bi amen Amen. Papa. Ya me parece ya oh me dai ah yo minya ah ya ba mi ko wa blame yo ko wa blame yo dai ah
Aso, Uaha, Quabana, Yamo Sombraho, Ebiana Pop, a Homa, Woman, Nebusa, Yamo Sombraha, and the sea, dear, 100 cities. It is car 1 million, they are the sea, dear. Ah, Yadamasi, Namishramo, as a man, Transiamia, Namasi, Namishramo. Oh yeah.
Bamaah no kra de ya fa mfre no. Na adwuma ye fo a wo no omo ye adwuma wo nkran. Wo benches. What so amu this year dia wo mu 100 Ghana cedis 1 million ya enyam na doso. E mai e doso ti me so anu aso ama me dia ka ho. Eti emfa ma na fa bo pa. Ni emfa nso ani ama ne nko ya wa haye. Ana echi afefe eda mo ase.
eti ensure fefefe Benedicta ɔsi mfanto ya na so na ekwan ho ɔmane a ɔde ka etwa mu a na ɔhu nhwire ya na ɔhu sɛ me maame ya me na nie na de so ye bia akɔhɔ akɔbɔ mpaye na ehye ti ade 50 Ghana cedis ata to sɛ ya anye ya sɛ ho ye to nso wampa ɔde ato nso ano busua ene de ni asɛmbia ebeka yenya asɛmbia ebeka o sɛbia ya onuanom kasa no ɔsi nana ya na epani wɔsi ya aka kyerɛ ne sɛ daakye bia sɛ da bɛyɛ onituo woni hɔ a ntoma ne ne gye ho ɛne agye bɔ hyɛn ɛno ɛna daakye bia oni hɔ a yɛfa nsie no eti ampa nana ya apani akɔtɔ gye bɔ hyɛn no edie wɔn duku afi bi esan kɛseɛ wɔn hyɛ ntianeɛ wa no wɔn pɛtea wɔn se anuafoɔ deɛ ne deɛ ya wɔn fa nhyɛ no ma wɔn ebi sɛ nea ya ma wɔn no wɔn timi nka sɛsɛ nana ya apani ɔba a wɔn baabi a wɔfa na ni ato ne nsɛm eti sɛ nea nana ya ɛne ne nuanom ɛkasa no yɛsan gyina hɔ biem we so ka ho ani bi yen soda e ka ya de no ho se ni a ya ma me ka se ya ma e ye nana ya ma ene ya ma e ma ni nyina e mo e ya nte ne nana no o mo so de ni ani bi yen soda o mo so mani abe papa e ka ya de no ho e da mo ase kwale mo ni abi yo pio mo esi edu sabre o mo ba se ya pan woni da so obi asa odupon kase ani atutu wo mu dupon wa atutu sese wo mu ba ebra ni machi a na machi se no adum enso ke ebra ni machi no maba no e ho ana nte ko fa magis no afre na ya sori na ayepani sori bra ni soja ene buchi mu afọ se propose so ye butu no eti se ne ma ne kasa no Omo si omo ni bi e soda afi bi esan ena samu atomai wo mo omo e handkerchief kese de ball afi bi esan afi die anya pepa ama emai eti omo hye ti ade aba no pese aba no antie jio na sasama do omanya ufra afi bi esan na de ni bi e soda egu so a na shop petia na boduku afi bi esa na do petia sha wonsa no hu se mai ene be ya osa aye na mi shira mo ate waya na mi shira mo ba wasi ko no fo ja sei sani a wakasa no oni ha na so etifu ni wa e ja fo ho ate tesu agu na busua na mu se ne se o ye bia no o ma meye e fa nhye ne ba na di mo nyam ye be mi fa ha mi be kum ha eye antama bonsu siko pa na ire enye busia nyina e no amoto atwaswi afia ante ane oni wo mu aka nyina opanye ja kwaka ho wonsi no nyina se nia o kasa no se sabre aso kolofo e da fomu a se se asamo aba asamo asi eti eye o mutuma pufa chetiane eye o mo ebo duku double pop chetiane ba no peti aka ho o mu nwe yo o mu se na o ma se no wo mu ase no se mi previasa eni pa ba kokra wo ye kokra ba so a ye fa so na wo ye so sina pretu da so o mu nye ba ye kokra ba ye dia wo ye sa sania asui abra wase oni na busia nyina e kasa o no ye ka cha o me sei nyame nhira wo mo eni ani mo nyam nhira o ma be hye e busia etu wase se ne o ma me eni o nua ba twa ni amedan a 100 cedis oni ne yire antemansa
Obisi omunye no fanye shetiade na sani a omukasa no na me hira mo pa da na me hira o eda mo ase Efra na pa sa be unye. Eti ni hwe
na so na so nianom e ma ni ba me wo mu twam a no ma no we se ho a obu flower ya o hu se o mu niano ni na no no o ya ma won wani anso enti esremo e ma ba no mo nsore na mo nase na se de hia pa e da mo ase What's
Yeah.
Yo, Nana, Miss Ramoni, dear Cassa. Agunabus company. What was some Nana? What is Caton Prada? Nana Madama, Miss Ramoni, dear Cassa. Catama, when I for some Catama, man. What is she enemy? Agurabana woman, Yaniate. I bought a brofona nanny. Nana make a shame, man, I'm going to shame me. What do you enemy? Miss Shadania and Yamo, Nelson Casatinti and Yanofon and I'm a Cobanesa. Now they are shaming Nana. Pia. On my way, what's your name? My way, on your daddy pro cunu, on you. On my way, I was sending my way on you. On our daddy pro so, on you. Nana Makuna for Enra Jumedia, dear, and I yet twas sonne. The Santi Enra, a Bacosia, a Siniba, or your copy a seer, obey ye not say, and in a Kuma at I yet. I conoso a rehoso. And then the other man may consider. I will be the Kaka say. Some I for your money no. One now go bet me about my ye. Now what can the SEO a hanging now? Nesanti. Now so a chawe. What so dearly? Beman one young for. Said you won't come was so. What the end now? Debris chain. A question man was say, you may hear one and here we, and none of them will put a handkerchief. Now, none of them find a palm on the buyer, and how much I says I dear way, the day the handkerchief. What did Papa say? Oh, my own fabrics in a cobrentini so. Walk around a handkerchief, front tobacco, more person and I'm a can meduku. Nebran and Nepio Bedia, dear Wagunabusium. No frama no ne ba yo ne abrofo ne kodi nsa woso no oba na o kire ye se efri na akona na magunafo akota brofo na na bombo nsem na na monka meduku biem obi anka handkerchief and come musa handkerchief what you say what's the front abako obi mesu ne bio anade kwabra keto na ani o ono na wonte ne suo ne wa him e wo bedwam na nka be men mo nyamfo de ube woni bia na ne singo so ene de wakana no atum se pru ene woti ne so wasan ne t-shirt bago ene ede fofra bra no wo yire ba pase emfa t-shirt ne pepa ne so biem emfa him wa bra wo handkerchief front bago die na nso na nanomo ayoko so chama obi bia bi na obi ansu bi mawo na ne de wo so bra husu da seja mesi akra wa pom sikato. That's it. What should I say? Then you see a Tom Prada. Genono, a quarter brofona no, Pompon some nano, a Conabana woman, and Cinnamon Wolf a year, the Cabro Fuantasa, a Brian Tegana. I must say, so you're putting a Brian Cabro. You say what? What on what? What's an employee betting their two fiabosu? Pia or Anna. You get a son here, Enra. Yes, sir, yes, and your Kuma Catapa. And ye this year yase. Asante kete, ye friend and anuman to a four, and yes, a mobile munchamo or two for Bobuano. Mompa Sante kete. Ah, nanom editi jumano. Muntobi mreye, ye fancy yase. And Agosia. One in a paye qua. Oh, my cantina go up bread yanisiso. Nananuma gonna fay. Bankona for. Owusu diani. Una kakapa cow pom pom. Why you never go see any must say? A sinner neighbor or you could be a sea. Was this a ne? Nasia Cosia. And in the Kuma Yaqua was so much at a floor. What crown a blanket, the bedsheets, the summier, none and two man was say, sweet mother. Namsia Cosia mammy was no. And your mammy was some of the boba go come to mammy, you know. If you say me mammy call young chay. And what did me jam mammy Cosia day? Never any saying, and then never pa. Why wouldn't you go see any man? And you was what penny want to man. What now, woman up body jar? Woman not kind in ye drama for swa near Kayano.
Oba from Pame, a year Casson and Sayan Quade, and now what's Yakosieba, Yamaneno sweet mother, Mudru Hamunina Monche, Namon, Yamosa, somebody Bamani, Yamon Famo. Neda soboda so any brin soja. Sankamania Kosiako, and Waja Yakwa ha. Here to show me be a baby Sayakwa. Yakwa did Trimote, and is soon at sweating in my to conceal. A summer do a maya, Mammy Akosia, Kiabesa Babe Fire, and so a chirichi wachi, Yabaho be a ye, Nesanti, must send him a kumase, Sanyama Wayana. I got a brafonane. Wampon Samanana, Samo Tona sending a Kumada Kamwa, Monfa Wama, or Monko, if we say, one of your Domo or Obama Niachomo, or Bafrem Pomada Cabricia Woma, what Shirane say, and Titi Power Titi Aposhiano, San on Sujinum, what Jana sending a Kuma pine, Fefe. Abraham Mokwe Sama, for Fronia Maninti. Aposha say, what could I pretend Kuno Nakuma Diamiansa, Nasa Diamiansa, was there some ado a maya, Mammy from Pomada Cabrico Yache, a Bian and Tomo de Quagabona, Ayadada, Monfami and San Manini, Wawahine, Awabatampa. Ah, Mamma Cosia, 1 year in a year. When Tina was to see when your baby cherry, and never Panemontoma, was your grand to Mankunui, a brotentema. Mammy Akosia was so a man who beam, while my dear Chatuni, and to Woka, Ibima was say, from Pomada Cabre, never Baman, yes, say, the Bacosia, and the money woman. Nana much of a seno. When you breast a prodom, I got a brafon animal, 1 person, when I'm free by the sango every year, a good animal, the Santie was say, and self for friend tobacco. The Sukra ye die him, Nana Wadama. And so, now the money be a no, your money be. So the master, Madia, what can say. Now, what can the son was say? Now, that's how much them at this year, dear. For her baby become. Namsia had ye, yet teaching in your baby on her binding. And yet, then, Akosia, I have binding the same. Or catching them a sanana at the Kaja. Was in there, a Siena Kajania said that. Mammy Akosia day, when they will buy a qua. Sadia Mochene Baba, Mokro Crono, Mani Refina Wurebo, and Nadia Modia Yenunia, is Siene Keja in Yasida. Or Serena Nanmagona Force. Say the mammy consia dua, Munia Saha Bay, our Monaso. Dachi Bia, Sawa Bagana, now a Pochiama from Pomada Cabre, our Batampa, or your bidia, Dudu Bribia, now a true Nasewa. Who Kajaya, who Bemus and us sending a Puma and Nasonon. Nananum, Mufakaja in Siho, a Cosia Nimase, Nimata dear, while you could be a sea, was a sea Kaja in Yasida. What Yanisa was Yaman on it, dear. So who would I am shrine where Bia, Obaya Saman Chen, now we didn't in a quem, and to a sword in shrine for fair fay, Monfantona say, and in the Kuma Naso. That's in Pia Wabano, Sabia Nakajanini, Sasa Flower Nasa Bra, Nakana, Ejanodi, and that's all. Akosia must say, Nama Meko, Naya Yan Cashe, whatever Menina, Nana for of you when you say, Yan Suyan and Ekwa, Yakura Yantoma Pufa, Yaduku, Yasentia Diabano, Yapatia. Nana Payenya also. I in Palaika no Mudika. Should I say? A dear not travel at the Nemo. A Ponchania moment so, Mammy Ninja Numuda. Who bedroom so hard a Machidon Kokura. Who benya the Anedi, our mammy ho. And Tim Palaiko Chinicochinia, one Bebani Bisiho. Almost Nana Payenya also. Nana Maguna for Moni a dear not travel at the four. Samoto and Nayima, Monfam Padei, and so, and come. Amenina Mamma, Mammy Benana, Tiasa Siso. Mamma Nina say, our Batampa, Mammy, why ye pee? A summer do a Maya, Chawani Bashua's here. Now, Mamma, dear, with him so moon pejalico, Yababa no one was here, and then Marantie, a dear no betty. Mammy Benyam Rantiam Qua.
ɔwɔ abahyia sɛ adeɛ no yɛ mmienu na wankyerɛkyerɛ mu a monhu enti wɔse ne kuma adeɛ ni ɔbaa papremai ɔbaa yɛ agoe adodoɔ biribi ɔna ɔfiti a brɛdɛ sɛ gya mɛntu na ne ho agye afiafie mu ne kuma ase ɔno nso nhwerɛ mfɛfɛi yɛmfa ma no ɛnɛ bɛrima ɔwusu ɔkyɛw ɔwusu ɔduani tuntum sɛ yo wɔse nnɛ deɛ asi na ɔwusu ɔkyɛw ɔwusu ɔduani adodoɔ no afrɛ ne kwabena ketewa ɛno a meka kyerɛ wo sɛ maame nsɛ maame nnua ne maame nsɛ sɛsɛ deɛ yɛ horo yɛ korɔkorɔ mekae nnwom wei a na awerɛhɔ ahyɛ me so ɛnɛ deɛ wonhu hwee yɛwia yie no na wokɔ na woba ɛna deɛ yɛyɛ ne ne wobɛte aseɛ na woanhwɛ yi a woba a wonya obi misa wo kora so ɛfiri sɛ maame nnua ne maame nsɛ asɛm ade ɔman maakɔ soe wode wobɛgya ho ani maame nnua ne maame nsɛ wɔ na wosu aduane sɛ me woba no ama me suro nko a m'ani nsɔ bia wo maame deɛ wode ɛno nko abrɛ no a wonnim wo deɛ wobɛyɛ bia nsɔ ne pani nti maame ne maame nnua nsɛ ahoma bɔ ɔyam wonya ne bɛtɛ ɛnɛ deɛ wonte aseɛ wonyini kakra deɛ meka wobɛte aseɛ wokɔ bɛbie mu a na wonhu deɛ wode ɔsafo agya no no hɔ na abɛfe maame abɛsua fra maame ɔwɔbɛtampei ɔbɛketo ɔfrafra wɔ maame ɛnka ɔne wo ne firi nkran ba ɛne gye sɛm na deɛ wɔma piesie ka akyire wɔde kontomkore ne ɛbɛdwa so maame wɔ so ɔne hwee ka ɔde nhwɛ mfɛfɛi ɔde gya wo kwan yɛsɛe na wɔne wo kan nanso ɔba saa wɔba mmɔtirimɔdenfoɔ wɔma kwabra ketewa nso so yɛaka ne tirim nanso ɔse ɔde n'asɛm nyinaa menyame kɔm na wayɛ kwabra onyame ne nim w'asɛm ɛnura meka kyerɛ sɛ deɛ meka mia wonte firi sɛ woadwene ne ha nanso ɛkyena yɛn nyinaa kɔgya wo a ɛfiri dwa ɔda kɔ ne yɛfa yɛ baage baako baako ɛhɔ na abɛhu sɛ yee maame wode me gya ahwan ne o maame wode me gya ahwan wɔde wagya nyame wate onyame twɛ di ampo bɛhwɛ wo so ɛtuo penti a ne yɛfrɛ no ɛnɛ wo ne wo yere mo nyinaa mo ni na fa wo yere yɛ wo maame na wo yere nso mfa wo nya ne papa na motumi abɔ bra na ma ayɛ yie wo na ɛkorɔkorɔ wo ɛnɛ deɛ wo nso na wo korɔkorɔ yɛ maa deɛ yɛwɔ akokuduro baabɔsoɔ ne ta wo ku n'akyi na nyame te ase onyame bɛhwɛ mo monya aboterɛ onyame ka mo ho na aduru ha ɛbɛma abusua hyɛde na sɛ ɛne ne yere ɛne da fam yi ɔmanya bere tɛkyiman ka ɔmo si ma na dwodɔnko afei na ɔmo abɛduru ha onyame nhyira mo kasa tenten ne anofom nenam na nanu agonafoɔ na nan bio na nkyɛn me wɔ hɔ a tie nanto agona busua pani sɛ mede si ha na ɔmo nso baabi sɛ biribi ankɔ yi a na namadama mo ba ne me na mo de akyɛ me bia
Amen. Sorry, Unyakupong. I don't want to call anyone. I had no song. Amen. The trust finances and empire. My empire. And Father, what you want to Owusu to me, what you have been for, Owusu, what you want to away. The boy you want to see, you can say. What you have from my everyone in your don't yet. My soul. Na ya kwa ya mo antu ye mo buru no so gide o wo hye mu se Yesu ti asenti ya so lo tinase e wo Ewade Yesu Kristo odo ya agopon iyawo ile mo arobo se na ile mo ye mo ka ho ene se na ye mo ebre wa ye yenti wa ye mo ni na che na ma ya mutie na se ye yet not as do over Yesu Kristo. Nyankopɔn adom tumi wɔ no soma nkronkron na ɔma yɛn ntam nyato bɔhyɛ amu no brɛ na nyakotɔyɛ mu ne asomdwie wɔ Yesu Kristo mu. Amen.
Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Madam Victoria Boakye was a devoted Christian, loving mother, and a dedicated professional who touched the lives of many with kindness in her catering services. She was born on October 17, 1949, to her parents Owusu Boakye, then Oyebohini of Juaso, and Obafemi Mansa, all of blessed memory. She started her education at Juaso Early Primary and Middle School, and later joined the Auntie Rose Bamaah, who was a teacher at Owusu Presbyterian Government School, where she continued her education and received a middle school living certificate, and grew up with strong values of faith, hard work, and compassion. She pursued her education with a passion for food and culinary arts at National Vocational Training Institute and studied across courses in catering and hospitality at Ghana Commercial Bank Training School in Boakye and Accra Polytechnic. Her expertise in catering and hospitality led her to a fulfilling career in the catering department of Ghana Commercial Bank, Greenwood West, Kanishi, Accra, honing her skills in catering with excellence and commitment. She was well respected by her colleagues and customers for her exceptional service, attention to detail, and warm personality. She retired after 35 years on blemish record in 1991. After retirement, Madam Victoria Boakye set up her catering services company after many years of experience of providing exceptional and delicious meals to her clients. Among those important dignitaries that patronized her catering services and excellent cuisine were Honorable Alain Chematin, formerly with NPP and now with the Movement for Change, presidential candidate for the 2024 general elections in Ghana. Auntie Aposha was married to Nana Owusu of blessed memory. The then Boakye of Juaso, and gave birth to 2 children, Priscilla Owusu, aka RM, who is also deceased, matron of Benji's Restaurant, Makati Hills, Accra, and Frank Owusu, aka Nana Pamna, Municipal Director, Shire, Wager, Accra, and now living in the USA. As a mother, she was a pillar of strength and love, raising her children with Christian values and instilling in them the importance of faith, integrity, and perseverance. She was actively involved in her church, serving in various capacities and spreading God's love through her actions and words. Her life was a testament to dedication, both in her career and her role as mother and believer. She touched many lives with her generosity and nurturing spirit, always putting others before herself. She went through internal sickness for 1 year and passed on October 20th, 2024, just 3 days after her birthday. Though she is no longer with us, her memory and the values she upheld continue to inspire those who knew her and who knew and loved her. Yedim said, oh, Yedim said, oh, and this is the end of the series. Biography of Priscilla Bamaah Owusu. Priscilla Bamaah Owusu was born on September 22nd, 1966 in Juaso, Santia, South Municipality. She was a loving daughter, sister, and friend, known for her kindness, generosity, and dedication. Towards the work and home. The parents were Miss Victoria Boakye and Nana Owusu, and Boakye of Juaso, both present and deceased. She received her early education at Independence Avenue Primary and Middle School at Bamaah. When she relocated to Accra to live with her mother, after completing a middle school with distinction, she proceeded to Sewa Secondary School
where she honed her skills in educational service and home science. A passion for learning. A passion for learning. A passion for learning led her to further education at Accra Polytechnic, where she specialized in food, nutrition, and hospitality. With her strong work ethics and expertise, she built a successful career as a matron in Western Hotel in Achimota for her internship, and by dint of her hard work, she was employed as a permanent staff, where she was respected for her leadership, dedication, and care for both customers and staff. Her warm personality and hardworking nature made her an invaluable part of the establishment. Due to her versatile and multitasking nature, she ventured into training in various ways, including bags of rice, cooking oil, flour, etc. at Kaneshi Market, Opposite Grand National in Accra. She later entered into cosmetics and artificial hair business at Abekala Pass in Accra. The business took her to China and Dubai, where she imported goods for. The business knows that due to the harsh and unfriendly business environment there. During the dying years of her life, she became a matron at Benji's restaurant, located at McCarthy Hills in Accra, until she was called to glory. Beyond her professional life, she was a source of inspiration and support to her family and friends. She always puts the family and others first before herself, offering guidance, love, and encouragement to those around her. She took care of others. She took care of her brother's children and other immediate family members from infancy to date, to the sense of breastfeeding them with her breast milk when they were born. She was married to Abraham, a partner of blessed memory, and they had one child called Jefferson, a partner. Sadly, she passed away on November 9, 2024, just 3 weeks after the mother's demise, leaving behind cherished memories that will forever live in the heart of those who knew her. Though she's no longer with us, the legacy of love, strength, and dedication will never be forgotten.
ɔsi ekristo mu aa eti agaba de bi ɔkasa kɔmi agaba mi ti de gya wa ne kristo ne wa ne onisa ɔsi kɔmi agaba mi ti de gya wa ɛne kristo abraba ma bɔ efi mi kura ado ne bi si de gya wa ne kristo. My life is centered on Christ. Nothing else. Me never here. I'm not here. Mommy from 5 years and it's the back because of the president or the president takes the end of the year. But tell me of the animal, if you are your Arabapa, Casade, say everything you know, I did it. I said, don't know what's that. Disaster to my no not been a business who one day said they tried to back up for so many years and then so many years. But also my mean you will be a city resident. He wasn't trying to pay money. No, the answer. Let's go or yet now. Of the tea, and no. I'm going to be every. It's another woman, sir. You know investment. But what's the mission? Mission will do it. My papa will go in my new Bible. Na futupa. Also from there, we are still part of the year. We are still part of the year. Then they are talking about also one of us or children. That's all who are. Never know. And that was a mission. What is your plan? And you want one more than 202. And so, you know, that's all I know. Hallelujah. You know, by that, no, you're paying. And then you are not at the point to get to a time because only a bad money of them. Or see, only a bad money of them, and you know that. That is the fact that it is. Let's get you one thing. If you say, you can't money in now, boom. Now they have to come. If you ever money by you have born for not almost or your sister on your own, one of the men. But then they say, I want to we look at Sinan and I put an hour in the trust. I promise you. Ura, I promise you, say, Ura, never saw you, but I have to listen. I promise you, because one cover and another also. The day I got it for me, and then shot my little yeah, no one myself die. Some of them don't know me, that was all that. From the science to Bamaah. I'm still trying to come to terms with the loss of the most selfless and loving person I've ever known, my beloved mom. Her passing has left a void in my life that I never fulfilled. Mom, your kindness and your seeking unwavering support inspired me to be a better person. Your love and guidance helped shape me into the person I am today. I'll always cherish the memories of our laughter, our tears, and our pride moments together. Your strength and resilience in the face of adversity were a beacon of hope for me. Your generosity and compassion towards others were qualities that I admire and aspire to emulate. As I navigate this difficult time, I find comfort in knowing that your love, legacy, and memories will continue to expand. As the Bible says, the Lord is near to the brokenhearted and saves the broken spirit. Rest in peace. Dear Mom, your love will never fade, and your memories will forever be etched in my heart. Thank you. Tributes from nieces and grandchildren. But before I commence, I'd like to quote a Bible verse, Matthew 5:4, reading from the Revised Standard Version. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Our dearest mom in Bamaah, as the years marched on,
You were selfless and kind. Remember all those times you made delicious delicacies for us every morning before we go to school and every evening when we get back. Oh my God, your kindness was a beacon illuminating the lives of everyone around you. You had a way of seeing the best in people when they couldn't see it themselves. Remember your infectious laughter, a sound that could brighten even the darkest of days. Remember how you used to dance in the kitchen while cooking whenever we used to play your favorite song. The secret recipes you shared, the traditions you instilled, the values you taught us, these are legacies you left behind and we will carry them with us always. Part 2. Both of you taught us the importance of family, the power of kindness, and the beauty of embracing life's simple joys. Your gentle spirit and unwavering support has guided us through life's challenges, reminding us that we shall never be alone. Your wisdom, like a guiding star, has illuminated our paths and helped us navigate the complexities of life. Even though your physical presence is gone, your memory lives in our hearts. As we stand here today, summoned by loved ones, we want to express our deepest gratitude for everything you were and everything you meant to us. Both of you were not just a mother and a grandma. You were our best friends and our role models, our guidance star. We will miss you more than words can say, but we will never forget you. You will forever remain in our hearts, a shining light that guides our path. Rest in peace, our beloved mom and grandma. We love you to the moon and beyond. Tribute to my wonderful mother-in-law, Victoria Boakye. Her children arise and call her blessing, her husband also, and he praises her. The scripture is taken from Proverbs chapter 31, verse 28. From the moment I joined your family, you welcomed me with open arms, making me feel not just accepted, but truly cherished. You have been so much more than a mother-in-law to me. You are a confidant, a friend, and a role model. I am deeply grateful for all the warmth and wisdom you share, and the beautiful example you set every day. Your kindness and compassion inspire everyone around you. Watching you care for each member of the family has shown me unconditional love. You show me that family is more than just a word. It's an unbreakable bond, a source of strength, and a place where we find our deepest joys. I recall during my mother's funeral and burial rites, you catered for our guests with your top-notch delicious meals. My siblings and I are eternally grateful for the sacrifices you exhibited during the time of our bereavement. You are a repository of humility and a true epitome of a kind mother-in-law. Thank you for raising the wonderful person that I married, for guiding me, and for sharing with me your Christian values of integrity, forthrightness, and resilience. The love and respect between you and your children remind me every day of the incredible legacy you built. This is a tribute to my dear sister-in-law, Priscilla, Owusu. He will wipe every tear from our eyes. There will be no more death or mourning, or crying or pain, for the old order of things have passed away. This scripture is taken from Revelation chapter 21, verse number 4. Some people come into our lives and leave an unforgettable mark, not because of grand gestures, but because of the kindness, love, and warmth they share so effortlessly. My dear sister-in-law, you are one of those rare souls, a true blessing to our family and to everyone who knows you. With a heart of gold, you bring joy, laughter, and comfort to those around you. Your kindness knows no bounds. Your strength inspires us all. And your generosity touches so many lives. You have a way of making people feel special by turning ordinary moments into cherished memories. Through the ups and downs of life, you stood by our side with unwavering love and support. Your presence is a gift. Your love is a
lives. Today and always, we celebrate you, not just for what you do, but for who you are. A wonderful sister-in-law, a cherished friend, and a truly beautiful soul, with love and gratitude. Mrs. Felicia Owusu, your sister-in-law, your professor partner, rest well. Thank you. I'm saying for sure. Like I said, for sorry for what I did, feel made that call. Never let me say, see, you know, you son of father, Mount Calvary, Asaf, Ella, Owusu. And then you are Victoria, watching 18 and craft. Now, my Victoria, watching a Asafuba. Now, as a one also, and now I'm not done, a man and football. And I'm going to double one out of the GD said, so we anything to me, try to say. Ever the dance. Now, so you say, Numa, any dog out there, they say, I'm full now. Any Nigeria, Ukraine, ever also asking. Now, I was what am I? Yes, sooner you try to do me. You're right, also exit if you say. You said you are me, Victoria. Oh, you are the issue. And change. Now, Odanka said that you are a sapa, Tia, you move this. It is a register the man of Shemina. Now, the Shemina, you cry, said, you're possibly crazy. And so you're so you're good to know that it was after. Amen.
yɛn yɛ ase owura yɛ bɛrɛ yɛn ho ahyɛ wo tumi mu ahoɔden kɛseɛ no se ɛne yɛn nkasa ɛna ne tu yɛn fo na yɛfiri ha sɛ nnipa a ɛwɔ ani ahyia nea nante sa nea wopɛ na yɛn nso yɛbrɛ so a yɛde ani da hyia wo kwan anɔpɛ ne yɛn kasa ma yɛnte wo nka na yɛnhyɛ wo Yesu Kristo din amen ɔbrɛ sɛ ma yɛnte ase Awurade mu adɔfo death anaa owuo it is inevitable ɛyɛ ade a woyɛ ho hyia ɛnyɛ yie na ebi bɛba ebesi it is an inevitable encounter na every human being will have this at a point in time. Ɛnfa ho ne sɛnea wobɛyere wo ho no matter how hard you try even to escape it ɛnfa ho ne sɛnea wobɛyere wo ho sɛ bɛyɛ a wonyɛ wo mu o ɛbɛrɛ no so a na aso people don't care about destination yɛfa ho ne baabi a yɛrekɔ but ɔkwan a yɛbɛfa so ɛbɛwuru ɛno na yɛkyɛ life presents us with options. Abraboi, Emma, your prayer said, you need to be many choices. Life presents us with a lot of options. Whatever choice we make, Moses, he was confronted with two options. Not our parents said, or making the choice, and or never be real. At the human side, Obia said, and the choose. Every son, Papa. But when Moses made a radical choice. See in area and another circumstance, only part and person obesity. Maturity said, not the treasures of Egypt. Not the treasures of Egypt. And yet, we see a Japanese. Praise God. Say, every buyer Israel for whatever misery. If you say, na ayebla, na Owusu, na ayebla, na ona oya. It was a period of torment. Na ayebla, na ona oya, na ohawnia
sɛ amane a yɛman ehunu yɛnso yɛne wɔn bɛhunu bi na Kristo nkwagyeɛ ne Kristo anigye ɛne baabi a Kristo asiesie ama yɛn no yɛnso yɛnyɛ mu kyɛfa ɛnkyɛm ɛne n'akɔnɔ nanso wɔn a wɔbɛyɛ Onyankopɔn apɛdeɛ wɔn ɛna wɔn ani bɛgye na Onyankopɔn nso ne nhyira ɛbɛma wɔn adɔfo no nea wɔn na wɔbɛpaw wobɛpaw sɛ yɛbɛfrɛ wo Faro Bamaah wobɛpaw sɛ ɛnɛ wiase yi w'ani bɛgye na awieɛ no ayɛ awerɛhɔ ne osu a sɛmɛn ha baabi mene fipa ahadeɛ ɔha ɔbrɛ ne amane ɛne ani to aban na ɔsoro hɔ ɛne nyame ɛbɛma yɛ ho bɛsɛ ɛyɛ nobrɛ yɛfiri yɛ ho sase yɛbɛhyia ɔha ɛne brɛ ahodan ɛne amane ɔko ne ɔpene yɛnya ne ɛkoma pɛ yɛne wie te ɛno nti ɛbɛma yɛ nanso neɛ bɛma yɛ nanso neɛ bɛhyɛ yɛ kuran abɛyɛ tumi atutu sɛ ka ne sɛ yɛwɔ Kristo wɔ yɛ bra amapɛ nyame nka yɛ ho onyame nhyɛ yɛ de na obi a ɔwɔ ha ɔntutu mmirika nhwɛ Yesu na Kristo nti sɛ yɛnkɔ na tutwa yɛnya bɛrɛ papa ho Awurade ɛnka yɛ ho na ɔde hyira n'asɛm so adom ne nti amen.
Isane wona o Kristo wage wale wasama semu na homo nise you ya wakenya ya lepre binyane wo obesa ya mome afi wo bre ewade ya dawaswa nkwa we ya ma ya ma menum na le wafre wo wa ma ya ntide wa ma ya hu proye munamu fam nanso mama ye da so fufuro wa ni ka bi se ye da wasi wo ene na ye bi se so nsa o ma be se we nim anope ya le ra ho ya Owusu we ni da so se na wo ha ko do no be ma ni bi edi se o nua wo ha ko do no be buwa no se na wo ha ekono ono no be buwa no sabi ya wo profo wa fre wo a wo je wo ba ni we nimi ayo gwe se wo nya ye nyanka wo nya ye misia besma ho kronkron wo titafo no a wo be ba be chichi ere na me ho kronkron bra wo krofo je wo nimi ana pe chichi wo ere isubiara afosumie erade odi mo pepawai awon krofo re nchichi a woni je be wie peye se na wo ho na wo be ye bribi asese wonni ho nti ebusuani bi be ye mobba erade odi mo boa wo ma kasa wo ma ya bra bomu a ye nti wo ho dede afa ye gira wo sorry to me so ye bompa ye de ebusuani wo mojanim samri ya won krofo ye pe kra be de ama ye ma menum yi Ohoma hudo bebe na nanna mompatam se tumi bi pa ne ho asam eyi enim bi de wura busuani a Yesu ye de omoja ese wo nyuma wae ma omoja anya senso ma won krofo a ye nte won asetere mo dede ye de ofa aka ma wo se oso na bo wo ma tutu ya hodo aka wo esiye wo eyi yase wo ebusia hodo a wo afiri ya hodo aba wo wonko yemu erade wodi mo boae wa ewi bibia because we are was ese we nyam o do ba Yesu Kristo di amen Musabe Let's you told me oh my oh for me Erade enfo si osise na besenhia afa nyame adofo enipa Kristo ni moja atom muntinti mamu hihim muma yam presi ani nyame mabe huna man na awiye no ayenhyira ede amaye se nyame nsam ena mede mo hye onyame nhyira mo na hye mo so amen erade tina ni mo nhyira mo no nom amen asafu nyankopon ma nani so wo so na omma mo na so bi ene den na amen amen
to job with Japan in the face. That's what Kasa and take a Dada how? How Kasa Kasa? Minsu. That can be careful, not Nam Adam so edi owuo ba nipa so no saa na nam Kristo so de nkwa abre nipa nyina monsuro mene fitiase ne eweye no Awurade asem ni mene otiasefo mi wui afi metiase dada hwi ni owuo ana nkwa mu wiase ene nia ebeba enumu ana abode nyina mu a ibetumi atete ye ne Nyankopɔn edomu ewo ye Awurade Yesu Kristo mu amen. Juaso to continue ahamotwe abiasa mienu Afema yenti afutu semi Awurade modofo ye gina odai so hai uma yeni arefo se wona oni ani da so na mama ye so efise yenim se ye dimafo atiase ono awu Awurade mu no Nyankopɔn sem na ye obi enka won efise enhyare awufo wo Awurade mu fipepe koi honhom se yiu obehome afi ombre mu na onyuma di wanchi obi o ho ni da so yi ate onye ho onyate ne fo so ye mu chefa itwase nyina akopie Kristo atebwa ni ho na obi anya ne a onam eni pedi aso ye papa ogonye o sede o ye enti umanyane akono mu pro ye wo wiase na umayempe ade ba ko a ehia ne eye no ne onye nsem umayen kudiri kopa no enso da nkwa a obo odin frɛ ye no mu umayen se nkwa no kwafo a ohwe wo nwura kwan da mama ye nante han intie no kro no emfa so ente ye kra ho sane Awurade kasa che nyansafo se de no kre koduru wo mu na mema nkwa aboti amen amen. Esan se aso otufo Nyankopɔn ani se obefre ya maame oba pani Victoria Mary Boakye ene maame Priscilla ya Bamaah Owusu ekone da homemu nti ya de omohonam e ma asase dotin kodotin enso konso enfutuma konfutuma mu e wo wusori mu ani da so a ekoda nkwam e wo Awurade Yesu Kristo mu amen. But on my mom pie, or do Nyankopɔn. When I'm to me so am I yankwa.
na wonam Yesu Kristo so ama yɛn kwa foforo yɛde yɛ maame Victoria Mary Boakye ane maame Priscilla ya Bamaah Owusu emma yɛde wɔn hyɛ wɔn nsa ɛwɔ home a wasiesie ama wɔn a ɔgye wudi nyinaa no ma wɔn woda ɔhome na yɛ wɔn han ɛwɔ Yesu Kristo mu amen. Bishafo mejira agona ani aduana abusia anam de na ase kese na de ma obo ade ono ne pe ani ehu ni sese ni ye pe de na ase kese we ma Presby district minister ani Pentecost minister the awia hihye na wanya abotre ne ehodo na obedi saguma amai esire nyame se o hyehyira o omo sa ahofama ne atuhu ache ntuma na ofe yes amai esisi ni kaja elias nti so ochina Pabichi, I'm just a radio station via Ekasa. Nay, Akuna and the Adrian and Juaso. A year Victoria and the Priscilla and the Damascus. Amen. 805. Until ye hear, never fret. Victoria Priscilla Owusu Oba Penny Victoria Mary Boakye Madam Mofa Riffs number Yo Mami Mary Semunayi amen Which me agusu Agutom. Yo, afi mu ma yenyi onyankopon nsemu hia. Yakoso ade maame Victoria Boakye ene Priscilla Owusu ekra ehye otumfo onyankopon. Erade mo abofo mehia won kwan na o ma o be bi ntin afi adofo oya onya mani mu nyina mu ntinti ma mu hihi mu nyina e nyame adwuma mu da mo nkai se mo bre enye kwa oru nyame no na se ihu amani akatra nso otiesie yepe o ma nyina so na o ma ya sitim ono na ni onyam e won da mo vera dia so bi nko amen amen na me shiram o za pani nti ye jama na e be si ya ba no abagba mane be se bibia Fine. Let's go. Yo, mama, pen.
That's right.